Me paso asante kasa ye kasa so wa asechese. Honey, you've got a big storm coming. My boss baba boy me why. Na so what dey me dey mentiase. Have you lost your mind? Yes, of course. Yeah, Fantini afi na mabaha me be hwe kakra ntinom. Inya santini me na kire hiase ye nkai babu apa. Oh, my good friend, it's true. Me paso asante kasa ye kasa so wa asechese. So wa no ahyekyerese ebia asem ya to obi a oka ho asem bi. How are you telling me this? Wa say I want to say. Hey. Me paso asante kasa mo. Ye kasa fi hwa anything. Wait, what did I hear? Fi hwa. Fi hwa. If you hear me fan say like so be about one chain. Now about say no cause we get me free here. Yes, all my will be and our mouska. It has worked. Finally. Me paso asante kasa me kasa so wa anything. So mentiase. This person is a nincompoop without an atom of sense. Paso asante kasa me kasa so wa anything. Hey. Obuso masamba I asema mate da won say asem bi aka tumika say uso wa ye na da timeje de say uso wa no be say bi ahofe. Hey! What kind of world is this? Me paso asante kasa me kasa fi hwa anything. Look at this. Asante kasa ye kasa say Fi hwa. eno de chimadu kakra. Me paso asante kasa me kasa fi hwa anything. Look at this. Somebody come look at this. If you say we are wakosla obi na wo ko na wo yi bibi kakra amano. It has worked. Finally. Me paso asante kasa me kasa so wa anything. Honey, you've got a big storm coming. Obi anu ho fe yes wodi we so wa. Wait, what did I hear? Obi anu ho fe yes wodi we so wa. All right. Asante kasa me tumi kasa o so wa na da isan se na ho fe na bia na ade yanim ne bia ade yanim o ye kwadwefo ba anase oni ne hu ni enti ya na santefo tumi kasa o so wa na da obi o na ho fe nenso na ho fe no bibi o ho no ma chenechema so